on yadaba somo. Na samodro yadaba na yaduma kwetino bi enie. Ya tete bribisa wo mo Ghana inflation na kwa soro papa panyo maboo enam so ama kwa kwagina ha mu chemu aduasam yensa akiri ponko no entete abato Sompa FM nsɛmtwɛfo apronso ɛkyɛ sɛndisi amanyoko no yɛ nsɛmtwɛfo nhyɛmu nkrapopone mantam ne nyinaa ɛyɛ ahobo a wɔn mo yɛ na ɔmode akwakoto abayi akandifo a ebetuatu amanyoko na no Ghana Road Transport Coordinating Council one mo so aba kyerɛ sɛ ka hyɛntuade aboa ashankafo binom kyerɛ sɛ one ma totom no wo mo de wo mo nim ho hwe ɛna ntete abato Sompa FM nsɛmtwɛfo apronso anɔpɛ awia yi kura kyerɛ sɛ akyɛkyɛfo mo kyerɛ de awɔ teacher training colleges ahodo a wo mo kɔ leave a ɛma nkwadaa ne nyinaa ne tutuka wo mo nsɛm no ntete kyerɛ sɛ wo mo yatwe asensan anesa ne yɛbɛba wram na yɛne wo mo akwakodi nkɔmɔ awia yi Kumasi Metro Director of Education so aka sɛ kyerɛ sɛ kwan ahodoɔ bi a nipa binom ɛfa so fa o ma Ghana ya nwoma sua no ɛnsa se nomum na wɔn mu di show no ɛha dwene yi ɛna yɛ nuanom a mo kɔyɛ community police kyerɛ sɛ Ghana Police Service ne wayi mpanimfo ma di wɔn ho ya pa ɛde asɛm na asie yɛbɛwura hɔ so ne yɛne wɔn akɔakɔdi nkɔmɔ ebi ka wɔn ho ne yɛde ba so mo sɛ wia pramto bra kaseɛ bɔ hyɛno sɛ aboanta tia betimi atwa so no ɔdama basentia fasida fido FIDO wo pebosia boye hu si hu ye kuma bia eno an fido na nya nonko agwakra mafia series no so ka ho pa warriors one ventures ene neta one media ka bomu wonya bi na hwa ebebie wadwenim ama wankase watumi akonkan ewo nioma nyina mu afei Sompa nkomo wono so ta kire bi ya cloud internet enso asom se twitwe afoforo bi ka ho brepam yade wono nyina won sempa abeto dwa na ya ne a yenso ya tena se ya gye dwa abekenkan ensami bedin ene akosia ajewa kwade boaten menimnua nana ya obo amalibi aboga ensami abzanfo ya hyase ne akwa no so ne ani owura Prince Obenhima akwakode enkomo Colleges of Education Teachers Association of Ghana wono ene yetitire ne da no yetete nsem bi se bibia nsi a odonfo ya adome free chineko wo mo leave wo mo hyase ema nkwada wo mo teacher training colleges ahodo wo mani tutuka wo mo nsem no wo mo etwa sensen no masa akwakoye adwuma bio yenkone ne nkodi ho nkomo opani wuti yenka Sompa FM so ni o ye mo ha mo akwaba ajama ya ja opani kasi megiri sempom ye nyame adaro mai ho ye pa ya da radia se ne tetia se mo ayi mo leave anam wom anu ntiama ye ma ne yeduano ma no mo teacher training colleges ahodo no na aso mani ye tutu aka wo nsam no ye te se efri chineko mo twia sensen na mo sa akwa adwuma akwa de biu no kresa no kwasem ne se no pay be ye do hwe ba kwa chi ni na ye de krata bi sa betuja ye de ma ye nkofo na de wote ye ne no kwe na nyina so e wo mu nyina ne se na no ebnada ye ne prinkof kushia ye principals no eku no kushia ye na hwe nkomo a twetwen ye na asese na se asese ye ko leave because ye leave asese ye kwa afi mu ni nyina no aboye nteno si ye nyam pataji sika kakra bi dia na ne ye kwa akotina fi ni ade ahome se be ya ye pomu den ni ade no ye mfa ngwa so pre ana no ekushia ye no efense entiasia ye adwuma se no kwesa de ye bisa no sefata entino prinkof fair wages and mpanimfo nyina no agye atomu a yeko ebekọ adwuma na yenya akwanya asia prinkof and fair wages ne di ho enkomo afei so no ya sanso aka se enumu ne yebedi nkomo ne ahwe se be ya da sensa de we NCBO academic calendar na akwese te ho yi ya tra de no ebe hu kwan a ebe fa so na ebe to ato adwen so be ya emfa ohaw ne abenedi meda teacher for no because say ya kasi ya jim pataji sika ubeji sika say ya entimi sacrifice ana entimi ensi ahomje ananya oboade nso boade no obo nipa say uye adwuma say woje ahome enti mramu no ese ye hwe na calendar no eye set be benya time a teacher for no beje won ahome tina we no echine fie ena mo bekọ adwuma akwa start adwuma na se dwoada
And then a declare about out, and say Nuchna, they are not kind of nyinaa ensa. Nti kan nkɔfo nyinaa nsa ya ma yɛ ho up to adwada sɛ obi a watu kwan sɛ be wɔkɔ ne kokɔ ase ɔkɔdodɔ ne bɛsen ho ɔkɔ friend sɛ ɛkɔyi ne nam kakra ɔde weekend yi bɛ organize ne ho no watu kwan asan akɔ baabi a ɔkyerɛ deɛ sɛ bɛyɛ a adwada no ɛbɛtumi ahyɛ adekyerɛ ɛna adesua ase. Na Openi Prince Obehime obi so bebusa sɛ asɛm a na ɛhyɛ ntoma mu ɛnu ntie ma mo kɔ saa mo leave saa nsɛm no maka ne nyinaa wie ne ɛwɔ sɛ aban te aseɛ wate aseɛ ne ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ binom nso so Ministry of Education te aseɛ wate aseɛ ne nyinaa moka wie a asɛm bia nsa ma bie wa na asɛm bia ne ho a menim sɛ ɛnyɛ nipa na ɛka asɛm bia no ne yɛde ka na akyɛ sɛ no ntiase a amba mu ne sɛ na ɛfrɛ sɛ ɛfa ne bi agye ɔmo sɛ asɛm a yɛka no ɛnimu yɛnsɛm fata mpo sɛ saa nkonyasie no bɛba so na yɛbɛbisa mpatagye sika biara bɛtɛ naano nkɔmmɔdie ana nkonyasie a yɛsiiɛ no ɛne adwentatoa a ɛtoatoa no ɛkɔbaeɛ sɛ mpanimfoɔ gye too mu sɛ ɛyɛ deserving of it ɛm sɛ ɛno ne yɛ ɛyɛ very big ɛfrɛ sɛ step enti no ɛno no akyiri no na students yi nso no ɛde friends adesɛdeɛ kɛseɛ abɛto yɛ anim Ghana Tertiary Education Commission GTEC for nso no kasa ne adi nkɔmmɔ ministry nso ne akasa mpanimfoɔ na kan saa yɛ bi yɛ nya yɛ bi atoa so nti atena fie in the 10 working days agye ahome kakra ne gye sɛ kasi yɛde wei ne toa so ɛhwɛ de mpanimfoɔ aka ne kyɛw pa a ɛba ne adeade a wanya na academic calendar na akɔsɛe nti ɛno na yɛagye ho sɛ neɛ yɛbɛkɔ akɔkyerɛ deɛ sɛ bɛyɛ a leadership bɛtumi ahyia prinkoff na mpatagye sika kakra ɔsɛ yɛde ma friends teacherfoɔ no yɛsɛ tumi aka na yɛ adwuma no sɛ yɛnkɔtodwe mu ɛyɛ mmerɛ a ɛsiane sɛ yɛntumi ankɔ ahomegye a yɛtumi de ato awe ne kode ne paracetamol bi anom. Na obi so bebusa sɛ adan na saa all year round calendar we ya na eba no sɛ mpanimfoɔ anwene ankɔ hɔ a adan na mo antwe mpanimfoɔ anwene ankɔ ankosi so sɛ mo no mo ba bɛyɛ adwuma afi mu nyinaa wabra mo nko leave wabra leave no so no Ghana mamra mu no ehyɛmuo sɛ wo yɛ adwuma a anya kra 21 days bi anasɛ ɔsɛ wonya nabi na ade kɔkɔgye wa home adan na saa nneɛma wei ba no mo amfa wei nom ankɔ hyehyɛ mu a baabi a yɛba abɛgyina yi ɛna saa nneɛma wei nyina yɛsa akɔ akɔdidi ho nkɔmmɔ. Afɔne wo question ni nyame nhyira so wabisa question ni na deɛ metumi aka wo ho a ne sɛ mpanimfoɔ na ka sɛ sɛbe ɔfe akyi ɛni abofono yɛte aseɛ sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ yi wei nyinaa yɛ issues a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ sɛ bɛyɛ a ɛkɔ yɛ anim no yɛbɛnya lasting solution to the problem na deɛ nti a ɛkɔbaa ne sa na calendar no yɛyɛ koraa no yɛnya akwanya a make input no saa noma no nyina na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ sɛ bɛyɛ going forward no yɛbɛtumi ato adwene from ahyɛse no ansa na ɔyɛ na ɛbɛsi sɛ yɛntumi amɛto yɛ nyinaa. Ɔpɛne nyame nhyira wo ne wadagye a wanya ma yɛwie bibia ni so ɛbɛsa aba na so bio yɛda ase. Yɛda ase bebree ɔpɛne. Yo. Abzanfo Openi Prince Obehima one year penny kwanchefo a woda Colleges of Education Teachers Association of Ghana na je say achachafo no a wo mo ekire ma ne yanuanum nkuma na de awe teacher training colleges ahodo no mu a wo mo eco leave se omadwuma no ene nhyehyɛ ya mpanimfo de aba no ɔmbɛyɛ adwuma afi mu nyina wa bra ɔmonya ahomegye bia ɛno nti amra no so ne amamra constitution ne kyerɛ sɛ adwumani yɛ adwuma a akyɛkra na fe ne de wanya kra be 21 days bi de ɔsɔ de kɔkɔgyina ho mene ho nsɛm ka no a na ensi ya ɔmode ɔmo ne magu fam a na ma ye ma no ani tutu aka ɔmo nsɛm no ene ne ye kodi ho nkɔmɔ ɔmo kyerɛ sɛ akyiri fie de krata ne bedu na dwada ɔmo asa akɔsku akɔkyerɛkyerɛ yenuanum nkuma na de ana wo bi nim de bate bayira ho mamu amana mo akase nkame yɛ so my Ghana de wo bi bia da okita sika de to ade di sika ho dwa e wo mai mu bia no ne akɔ na wo ba no asobere wano sense sika wo de kɔ no nya ho nneoma e na abenya sade aba fie ene kura no ko bi buo abusua wo kita sika twitwiri dia wo ntimi ntobi emfa nkɔ yɛ nkwa wo my Ghana mu bia da de pefe se enneoma buo kɔ soro eno ne yɛtete so my Ghana inflation no akɔkɔ gyina ha mu nkyɛmu aduasa miɛnsa kyiri pɔ ne nkono
na sɛ nneɛma a yɛtɔ ɛwɔ magane mu no ne boa ne kɔ soro paa enti ama sika no ankasa kita wo a na hoɔden ne kɔ fam wontumi mfa ne dwa sɛneɛ wopɛ no ɛwɔ magane mu na asɛm no aka ho bi ama government statistician Professor Samuel Anim wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ nya yeye o wohwɛ mu paa no a July no na egyina ha mu nkyɛmu aduasa baako akyiri pɔ no nson ɛna ɛyɛ 2.2% ababɛka ho ama na akɔgyina ha mu nkyɛmu aduasa mmiɛnsa akyiri pɔ no nkono ɛno kyekyere paa enti na ama nnɛ wɔkɔ dwa so a sika kita paa nso ntimi ntɔhwee na wɔabra wɔkasa ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ mu ɛnneɔma soronko bi ɛnam soɔ ama nnɛ nneɔma boɔ akɔ akɔgyinagyina mmoaboɔ no sei ɛna ɔsɛ nsɛmtwerɛfoɔ. Rate of inflation for the month of August 2022 stood at 33.9%, indicating a 2.2 percentage point inflation rate higher than the rate recorded for the month of July 2022. It rose from 31.7% on a year-on-year basis in July 2022 to 33.9% for the month of August 2022. Disaggregating this into food and non-food inflation, we identified a 0.8 percentage point difference between food inflation and non-food inflation, specifically with food inflation 34.4%, non-food inflation 33.6%. From a domestic item and an imported item perspective, imported item for the fifth month in a row recorded a rate of inflation higher than domestic inflation, specifically 35.2% for imported items relative to 33.4% for domestic inflation. From a regional perspective, we identified Eastern region recording the highest overall inflation of 41.0%, having recorded the highest non-food inflation, again for the month of August 2022, and the Upper East region recording the least rate of inflation of 22.8%. On a month-on-month basis, for the first time in 8 months in the year 2022, we have recorded the lowest rate of inflation on a month-on-month basis of 1.9%. Disaggregating this into food and non-food, we see non-food dominating by 0.2 percentage points, with non-food recording 2.0 for the month of August 2022 relative to food inflation 1.8% for the month of August 2022. Abusia na chasa no nneɔma boɔ kɔ soro paa nti wokɔ dwom na yɛ saadeɛ no wokɔtɔ no 2 Ghana cedis wɔkyena bɛkɔ ne yɛse 4 cedis ɛma no nyɛ nwanwa san sɛ baabi awiase keka kɔ no no yɛkɔ woma no so na ne ama ne bɔni afia agye wɔ akɔdeɛ akɔdi nkɔmmɔ deɛ firi Kumasi Central Market ne ahwɛ sɛ show anuane boɔ akɔgyina sɛi wɔbɛfia ma han Mejo Sakosia. na wokɔ yɛ wɔm sɛ sɛi Meda semecha Sompa tifo. Medbre ma problem na tase ewo Kumasi Tuami Jom Summit. Na meju honom no enema bo kosro pa ya ma mefo no mo kasa nse lorry fair no aka hu bi na ma ne ma na wuri akwa akodusa. Na sami ame no kasa de me wo Kumasi Central Market. Na Kumasi Central Market ha no say na ne ma mefo no edidi nkomo bu se bi so mo say no. Enema bo say na ekọ ana omu chirem say gari olonka first no na yeto no 15 cedis no ene say ewura ba be do 18 cedis esi chire first no na nka olonka 36 cedis say aba be do 30 cedis half baako 6 cedis by first no na nka 5 cedis ana ya adoa eno ana ye de chichi abomu de ye ne ma bebre first no na nka bottle baako 1.8 but you say na baba be do 3.5 na bayre po na se wa dabre ko ene manches ne bayra hudo bebre ananka first no na ne bon shada enye din no say bayra ba ko obeto no 12 cedis 15 cedis 16 cedis but first no okuta 8 cedis abetimi na kakra e de apode na so say no akwa ko do 16 cedis 17 cedis miensa ukuta 20 cedis a ana obenya barrier miensa 20 cedis no kwa ensa da nya akese so opera akese pa dia this okuta be 40 cedis ansa na wenya barrier e dia ma mato posia plate first na yetimi to be 18 cedis yetimi to be 17 cedis ene posia plate 30 cedis se so koto sia ba ko pese se o chia they say no 2 cedis no so mbe ye free honom e da ko 2 cedis 50 pesos se say so no
Kosiano ne wɔ na kɛseɛ yɛ wɔ nketewa ne wɔ na dantamu sɛ ne nyinaa boɔ no ɛwiri kɔsoro sɛ kosia ketewa paa fɛs nkete no ɛno na okuta 15 cedis abɛnya bi ato sɛ ɛyɛ 20 cedis ɛne de keka ka ho sɛ maamefoɔ no esu sɛ lɔri fɛ no a wɔde kɔfa wɔn nneɛma no ne nyinaa ɛyɛ ade a ɛwiri kɔsoro a ɛsɛ wontumi nkɔfa wokɔ akɔfa nneɛma a gye sɛ ɛboɔ no a yɛbɛbɔɔ no wo nneɛma no wode ba gye sɛ wode bebree na to so a omusu ɛsra aban ne sɛ nkyɛ kwa kɔdi bronya na sɛ ne yɛde kɔ bronya deɛ a yɛbɛdɛn ɛna yɛtumi ɛde bronya na ma yɛn ho atɔyɛ enti na sɛ wobusa me Kumasi Central Market nneɛma boɔ kwa na yɛkɔ so a akɔyɛ ayɛwo sɛmpa ne atɛkyɛ ɔbɛfie bɛdo wɔse ne wɔma ne ba a wɔde abrɛ yɛ abusua no kyɛ sɛ no nneɛma boɔ no deɛ kwa na ɛkɔ soro na akɔsi sɛ Ghana yɛbɛyɛ biribi afa ho no ɛne ahwɛ a ne kɛseɛ paa ne yɛbɛhunu enti wokɔ dwom na sɛ nneɛma no boɔ no asesa a ɛma no nyɛ nwanwa pii asɛm nti yɛkɔ woma no so na ɛne panyi paa yɛba no sikasɛm mu a wabere mu owura Prince obiri yɛboa akɔ akɔdi nkɔmmɔ san sɛ ano ɔden dodo sɛ Ghana yɛsi di no ntimi nyina soɔ na da no da nyinaa nneɛma boɔ na ɛkɔ soro yɛwɔ Prince yɛ mmoa ho Mejo sumini aba na apɔm yɛ deɛ Oba de adaruma bibia ebɔkɔ na moso e asɛm wɔ deɛ sɛ gya yɛm hyehye o sɛ nnɛ wode sika bɛkɔ dwom ade bɛkyɛ bɛkɔ yɛ se ato nneɛma mu da bia nneɛma boɔ kɔ soro ɛdeɛ na ka kyerɛ wɔ man no na ɛdeɛ nso na asie yo megidi sɛ yɛhyɛ afiase Ghana fo nyinaa kasa de fa kwaya wɔ man no nneɛma boɔ kwa na ɛkɔ soro na menim radio station yɛ akasa mpem bebree afa saa nsɛmsɛm nyinaa ho na ɛnra adeɛ nkɔkye a Ghana Statistical Service, headed by Professor Samuel Enim Ado, Abeka Chirelman says inflation rate edu 33.9, almost 34%. Dear Kachire Nina say, ye be shafi asie no. Se na wo kota de anana wo de 10 cedis anana e kota. Ine no esese wo kwa kota ade ne bo be kosoro by 10 cedis. By 13 cities, 90 pesos, almost 14 cities. Inti niyama boa kwa na eden kosoro ewo oman ni mu. Na yedika ka bebre di afa ho kwa aban ne befa so aye ama niyama boa aye den agina ye. Mamenka se there's a professor called Professor Hank owo US abrochimemu. Mpempi ya no oba bekasa edefa ye mampanyini ene ye mampanyina bedi akire ho. Last month an inflation rate around 31%. Oba beka kire wiase nyina se the real inflation rate Ghana han is equivalent or around 89%. So may just pursue the way I can. O de yene aya setenam toto ho a enema boa akoso item by item even ayesha afiase na inflation rate kwa na ekosoro inti ama Ghana adwumayefo particular omo ya aban adwuma ugakatua yenya mfa bi nka ho no kire se usika ubetimi dia survive no ahoden aba fom sene de ye den ye tua okam pempenso yi mu ana sadia yi a ye huhu yi yebeka ne se fa baabi no se bi oban no na so den wontie die mpanyimfo mu nim sikasem mu ka no de be ya adwuma ana wiase amansa adwa so wo bi ehunu sadia wentie nso ehunu bi Nne ba makan be busumi etwa mu na meni mu di nkoma na metu aban ne fo se wo pese wo control inflation despite all the interventions our day ba no on hot the deregulation of the petroleum prices me kaka ho watiefo bebre ne me be kai sasem na se ade achi na otwemienu bia na ye kɔ na ye kɔto petrol buoma petrol bo wo Ghana ha no enya nsunsuanso wo bibibia wo manim petrol bo ma cement bo kɔsoro petrol bo ma dai bo kɔsoro petrol bo ma aduane bo kɔsoro kyese bibibia ye no my Ghana mu petrol bo ye den enya nsunsuanso enti se wo ya aban na se wo so pese wo fight inflation na wo ma stability ba system nim na se wo ma deregulation ekoso ye ka deregulation na or the fan wo bo ahya nkwankwa bi nsa se enam so mu ne kofa bentin emra wo mu pebia no wo mutumi eden
etum emro mpebo mutimi te so na wunim yemai Ghana enya de obi okọ adwaman so akọfa niema aba beton no obeba abeden obeba abete niema no so enti akoba se empempi no na se ye hye afiase no petrol bo fa nwobo kwa na ekosoro sese ame na okasai GPLT for abe announcement say a free next month or other say Monday eko omu increase the price of car bo by 33%. Say omunya implementing say kim by next month inflation rate in ebetwam 36%, all things being equal. Enti abayno the approach or person they solve the economic challenges now mind no as so revise no makan impempi first term first so we should inflation edema abayna eye kese anas ebeye kese asen say abayna be decide they say deregulation ma suspending for the 3 months said the ebeye niema bo beden ebegina faako but more na ye the recommendation na say ye nim die mu ye tu abayna for no more na de obeya na obeye enti de meka twato na say Ghana for yankọ so ani tighten your bet said the politicians na den aka eniema ne board de kwa na eden ebe kosoro obi nim da bibi fufo be den ebesie na ye nyina ye mompaye na se ye num su entwe wope oro press me na wase se wabo asem ni nyina to fuade amaye abusia oro prince obri ye boa e body sikasem a waben mu en wo kire se wo mu de o maka bia na so de abano ya no ye enti de wo kan na se Ghana fo ye hye sapo mu nsuai eyere atuo betwa nkakran no wo man no ye betumi Abusuya yeguso Sompa 93.1 FM ye wi apram tebreka se na nsa no bia wo bia de yeguso ye de mama style bia no wadwenche no nsusie fa beka en ho wabra wo kan ho wo Facebook so wadi kan ho no modada ye mo akwa bada wase sa fe na nam kwa mu kwa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wadwenche no nsusie oduru ono mo a wode bia ono mo yeguso a ye beka se no mamo no ye beken kai ede amamo na YouTube so na fe na nam kwa mu kwa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wajenchire no nsusuye no ode toto no ma yegusu a ye bekase ne bekenkai ede amamo ena wo sunyane ne mpotamu a ye kase enam Sompa 98.9 FM so Sompa 98.9 FM so we ensamu a etwa krenke wo mamuni amanfo nkro so a mompetrepede mpatra pamaji atumu ene yesamu for penny kwaku asante Benedict wasem wa bia wo bia no ye de esomo ye nto aso na ye nkwani mu wakase ni mu na coalition of community police assistant for enenei wo mo chese Ghana mpani na narudan kwaku vodo wachima PSA be ma bada ne abam mpanimfo wo mo adi wo mo ho ya papa titiru ene IGP any Youth Employment Authority and I say Youth Employment Agency adwuma no omadu omo ho ya pa say free bra man pani da John Ayekum die wo kofo abranda pa ba asante apagya ene de chekonkron saman saba kofa asade we ba ye no na bote techire nyina ne say enkwada na bekom no omo be dai suban papa die no ne afa wo mu do omo post adwuma no mu na so free mra papa kofo ko ye besi na fi bia ye fa bi gum ne agya wo no mu saa ama wo no akwa akotena fie wa bra omo kotena fie so a na asetena mu ayedene edi ama wunum na yakwa omano so ne president ya wadaku ya no akwa akudi nkomo set botting opening set ma han ya eja me se mpom ye Yankupa no bibia boko na monzo e Erade adom ye ho ye na mo coalition of community police assistant for no adai e na mo se mudi IGP ne Youth Employment Agency ene abamu mpanimfo ho ya wi Veda wasepa na michia wati for so. Anokwa sem se community police asema aba sisi ye da paso aye kan ho asem. Me amidi o manim no meni Ghana Police Service ananti 2015 abisi enne dey amena wo kasei. Time aso krasi yenko fie so still 24 say banu say independent witness any say areas it's an say free community ni munti areas aya memoa na yenye adwuma na we na msusu say me te nkokọ na me bo me ho modern sa kwan ne so no me nua bi so community police a wo wa temali obi so wo central region any Accra bebia no Ashanti region sa na obi anso bo ne ho modern enti aden na recruitment ebi so a you say community police for no omo qualify ne de
It's not so many police are nancy, no one who or when you a war police entity mune police a juma munintino. And Kayem fa a conya been to her mom. Now so you share through 2016, my share the many to form my be seen ne. I'm an oka there will be no community police being Yapano. Nemono, over once the community police needing a benya pine every police service more. Now I just say or the akofa MP so and 9 penny full be so. You were a dance here, me, I'm an okasem, who are dance here, pa the chess, nipa, a community police, Muna, a youth, and I say, in nipa, been back constables, Nibino, extra clear, say, and penny phobi, and a wow, no mutinia, quite home. Not daintina or mine Ghana, ye boka at and Kuala, we have to take community police for, normally police are 90 for 5 years, 6 years, say. No one yes to a woman who police are fine now, but your police didn't you to police you, the intimato and the intimato. Minia and Sembe were police one call out say Yakuwa. To see a year 2 of my demu ama or more coffee and that's all my young coffee no. Send me a software and I mean you be a software. A bill so a abonne for a woman. And see, you're part by nature. Ghana Police Service recruitment or my year, you any recommendation at Kogu Police Headquarters, human resource, Yankee Hoshe. Nanka yes, I did any crowd at champion before say, oh, okay, and Kualano, my bomb, more than in Tinian Champion BB, Maomo, and yet our police service mo. Say, Ubi on my new future mo, and I shall be home quota certificate. Maybe your better police station crampo, yet you want no more, now ye fat civil omo ebeye trapper police station kra na eno kra bo community police for eno na ye dwen ho a ye ntia fe a ye bisa Ghana police ada certificate na ye ni ana se recommendation no ana omo nye omo adwen se omo bede ana se aban no ana enye na adwen se obe recruit yen na emom no se community police no eno ana ye na ye wi a ye nkofie na ye fasu ehunu no enkobo braben certificate ben no mati media mayen anka ye de ko ba bi ko pa adwuma mpa o be hu se only police ananti atenti ye fa as supervisor na se enema bia ante sa enti me hwe me nuanom youth no a be kwa bonten enipa over 12,000 a be kwa kwatena fie a be sia police station ehu police akwan na ekomo kwa akwade wo mo bi ni be be obi trim Seto. Yes, sir. Usa mo ka bibisa since 2016 ebesi afi community police ni bia ni hono mo a yafa no ede na rural police service ni mu. Ana bi bebusa say na ne kane no na yafa mo ana na mo time no so mo ye adwuma say community police for ewia mo time no so a yafa mo de mu rural police adwuma ni mu ana. Me pacho de tie ne say me wo adanse a mampani atamosa wawu omo omampani kufo fa wo no omo bo omo ho moden no opia bi e de omo call police ankasa me wadanse e wo ho eti we kire say omo a papa kofo introduce community police no omo enya mu mfaso a atamils ebeto omo so no omo dai suban papa de ne form rap post adwuma nim sa pepe na kie eti e ba ne say na afie die obeti say na me penny bi ana me papa bi na me ofa bi na bo ame constable taba out sie ya any ebi corporate ni bi ebeto ye wo adwuma mu na ensem omo kan ne say omo kire say obi na bo a obi na bo a omo Ghana police service anga se den na ekoso yo set mama nsa musa we na omo aye fa omo du omo ko wura mu aye papa tamils time no omo su be omo ko da na di wo police mu no mu de mani di akire na ye me pacho ye di eni edi akire eni pa Ibrahim a me beto no e wa adwuma mu aye ni pa police foi na eboni din so ati ase enti eni pa na yes e get se mu nuanu ma di kan no ekodan suban papa di enti mu hu ne enti a e wo se ye yi mu to twene saa me bo a sana me pache na community police adwuma na mo yere market ya ne ba Minia me no wo kasa sisie no bosome miensa aketua akem mreku a wapam yen se yenko fie yenko tena fie bosome aketua miensa ewo wo nchen eti sisie ne ye kɔ ne sen ekwa mu di nkɔfo o
common so ɛno na ɛma onipa a ɔbɛn wɔn no wayi wa ma ɛno nti ɔmampani Rollins ebu ne bɛyɛ ayɛ a na ɔsɛ aboa bi bɛka wa no fira ntoma. Sɛ tanya hwee we deɛ wotumi so ɔhyɛ ntoma no mu ɛbɛyɛ wae. Saa pɛpɛɛpɛ onipa yɛnya a yɛbɛn polisifoɔ no yɛnya na yɛbɛtumi de wɔn ho nsɛm bi akɔ abɔnten ma nipa bi anya wɔn ɛno nti yɛsrɛ sɛ deɛ ɔqualify no. They are qualified because me I mean no kasa ye mu bi no mu de ye hu niema bebree ani so na set of fashion ne niema bi aye bi no correct said na just uji tum say mu nuanom community police for no enye mu nyina na mo qualify but omo mo qualify na de ye enke emfa mo emfa nwura police no mebo a me madisre na no yo yate yedase awia bibia ne ebesa ba wo nche wae yedase ba ebeti mpanimfo ne yakwa kubuso mo senti a every 2016 besi ne yemfa ba kokran fanwura eye pusi adwuma ne mu no we a coalition of community police assistant for a wo mo esumo mai wo mo president set sechi boaten ene no akwakodi enkomo yi Ghana Road Transport Coordinating Council warmo so nature mo se ene ya shankaphobia wakaka wo ho abom ayekuo na wanmo kyeremo se efri nyame ya domo a na wotwe ba besimu de kro wo mo to ka hyentuade mu no wono wo ya adwene a enye ye wokwa bia so wose wo mu di bem sa nuama boa kosoro nuama boa ye den spare parts a wodro ne ade ene wuntimi nto na so so ne ye di adwene da chi e be hwe soro framti wo mo ka no mo de a kyera de hye no se wo mo ntumi nyina so na won man kasa wo mtoto ahyentuade bum ekoba no sa no wabema ni hanhane e wo magane mu na asamre ba no GPRTU wo mo so ye ka ahyentuade ka kuo ni bi na wo mo so be kasa ya wo mo national PRO panyipa yo kasa de ma wonom ora Abbas Moro aso be kire mu se wo mo si gina ye bia emfa wo ha mu nchemu aduasa 30% ema monte so na wo betumi akese so duase wom gusuwa ne mpanyufo di ho nkomo na won ma hwe anamotu a wom betumi atu ade afa ho ora Abbas Moro enya GPRTU na edi sa communicate no ba bonten concerned drivers association fina yempanyufo no be se akonya na de wo mu no ye de ababon we concern for almost support to say asema ye de ba say yentu either buy beti fango no so amaya na yentu lorry firm no almost for it and omo adu ye omo say 30% fra ye but GPH afina yempanyufo no be si akonya yenne omo ase we are autonomous ye ya atia na omo so abeka ho na ya present ama abai onim say you say transport undisputedly no GPRT yeah selfish say yeah na yeah dey you buy so say baby I do at the say yes sister I shall speak to you now 10% threshold no yeah 21% echo and yeah she said yeah no most abeka na ya present petition ama abai silent yeah the acha by next week yeah the Sompa be about tuba oh just say a trans because I know quite a woman who say any fuel no pen and transport there was spare parts, there were lubricants, there were documentation to say insurance policy, GVLA, local government assemblies, no, your tribal bill, or you're sending in and normally, say sending in na. Korea bear 50%, young 50% in Naples, and now, yeah, I think for your GP, yen so ya fa na yaki reasonable one na other two. Ora Abbas Moro GPRTU customer phone watch you say, woman yansi jina ye bia se nemum, waguswa ne mpanyufo eti ho enkomo. Na 70 ye kwa maso, na ye ni True Drivers Union. Wamusu ye ka adehye mu bi no wan mo twi hyen no ahyenkafo no kabo mu ko no bi ye ne nkonko di nkomo ye raya obema na ye nhwese ne enwem ekọ na ya oma han ya odo apom ye de awrade na apom de owo me ede nyame ase ana na mame ndi nka mi sase mo sesa mo adwene efa ka ahyentuade abo no ho ana me pa cho ba na wasibiem na ye ntia wone watiefo ahwefo nyina me pa cho ye gina ye automatic adjustment formula deregulation so na ye de to ahyentuabo mu
na kurom ha na yɛwɔ no yɛafa ne sɛ asɛ obi keborɔfo a na yɛbu sɛ sɛde mpɛdia sɛ onim nyansa nanso skuul mpanyimfoɔ sɛ yɛmpepa gyimie yɛyɛ ama borɔfo adaadaa yɛwɔ ɔman mu ha ɛno na ɛde abɛduru baabi a yɛaduru yi ɔwo me deɛ nti a yɛka ne yɛayɛ saa no wobɛgye adi sɛ nkɔmmɔ yi hyɛ aseɛ yɛne mpanyimfoɔ asi ho nkonnwa borɔfo akɛseɛ na automatic adjustment formula ɛna inflation wɔ single digit ɛna ho ahwan sɛ sɛ kura deɛ yɛsɛ Russia ne Ukraine ɛɛko ntokwa na Russia ne Ukraine ko ntokwa ne yɛto fuel so yɛto nsuo ka so yɛto kanea ka so deɛ a Russia ne Ukraine ɛɛko ntokwa deɛ yɛnto lɔɔre fɛɛ so sana mo ka kyerɛ wɔ Ghana anaa mobɛtwerɛ bi nti na mo ani abere yɛ so no yɛde yɛ asɛm ne sɛ yɛato diesel so which is true anaa yɛnto mu Kwechodo sɛdeɛ ɔwo mmeɛmpakyɛ yɛato mu anaa yɛnto mu sɛdeɛ woka no saa pɛpɛpɛ mepakyɛ woyɛ danse woyɛ yɛ danseni sɛ yɛyi w'adanseɛ ama waka ama wiase nyina hu sɛ yɛato adeɛ no mu enti si yɛato mu a wowu bɛdi dwa abɔka yɛne afɛyɛ si ho adwa akɔhyia yɛ maame fɛ mu ɔpare ne wo ɔba a wɔtwa trɛ te sɛ chief of staff da ɛnkyɛ ni saa nkɔmmɔ wei yɛbɛbɛ anim twa yɛtorɔ Nana ya utie me. Ba so me tie ma me frɛ mu ɔpare nsɛm ɔne nti ne ɛkyekye din. Bi tie me. Nana ye di nkɔmmɔ. Sane ɛbɛyɛ a yɛtiefoɔ bɛte wasɛm no a wɔka no ase. Yɛnim sane ɔma boɔ kɔ soro ɛyɛ no korɛ. Ɛwɔ bi anye wakyinyi. Na mmom sane ɛbɛyɛ a yɛde anidie bɛma de anidie sɛ no nti. Wadaroma yɛntwe atemdidie no ɛnto fam. Na yɛnim nkɔmmɔ na Ghanafoɔ nti ase. Sɛ obi ka asɛm na yɛ na ada asɛm a wɔnyɛ torɔfo ɛno no yɛ atemdidie dabɛ na yɛkasa mu obi di toro a ɛyɛ atemdidie ɛsɛ sia no ma mimi sɛ sɛ sia no tie o toro no ne yɛkyerɛ mu na nkyerɛ mu na ɛnta waso mu a ɛna ɔbɛka sɛ yɛdidi natɛm yɛ maame atumi ahwɛ yɛn anim aka kyerɛ yɛ sɛ aban ahyɛ gɔe Ghana sɛ gɔe ɛnti fuel so na sɛ gɔe te so ɛbɛma OMC na aka no nyinaa reduce fuel adeɛ kye yɛ anokorɛ gɔe reduce fuel yɛkɔpɔ gɔe aba so a gɔe de kasa aba abɔnten sɛ ɛyɛ deregulation automatic adjustment formula na mmom aban hyɛn no bɛsi na ɛkyi kɔ staff no ayi ano na sɛ yɛgu so wotu fuel anom na afei wɔyɛde kɔhyɛ Russia Ukraine a wɔde nokorɛ akyerɛ yɛn ada na ɔma no yɛntumi nhwɛ panyin anim nka bɔne a wɔdi mfa nkyerɛ no nana yɛwerɛ ho sɛm sɛ na boa me kakra o nkyerɛmu yɛ yɛde baa yei ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛato fuel mu na yɛ maame no de krataa ba abɔnten saa tam no ka kyerɛ yɛ adrabafo 6 of December 2021 mpakyɛ na ɔne kurom ha yɛyɛ pakyɛ se da saa a ɛkɔwie wɔ degree house no sɛ nkurɔfoɔ koraa ka sɛ asɛnkafoɔ mpanyimfoɔ no koraa ɛkɔhyia a yɛ maame no ebu akakra akɔ ebotom nti na yɛago nneɛma mu nso na yɛ asɛm a ɔka ma ɛtɔɔ yɛaso mu no ɛno nti ne yɛte aseɛ sɛ yɛtwɛn ama yɛatete fuel so yɛate so anaasɛ yɛasan atom nana yɛ tie me kakra yɛnhwɛ deɛ tie me na nkɔmmɔ no nyɛ dɛ ɛsa hyɛntweadeɛ boɔ yi a ɛmode ba hɔ mu nkyɛmu aduasa 30% no ayɛ me sɛ kuo ahodoɔ sɛe ana mokɔhyia yɛ a moadwene nyinaa kɔ bɛnkurom mepakyɛ Sompa TV mobaayɛ akyɛ nso nkyɛ bebree nanso munya advert a momfa nkɔkyerɛ GTV enti sɛ awo aka ɔbaa na ɔbaa no mfa ne ntoma nguɔ na ɔsɛ ɔfɛre a yɛbɛgyaa no na mmom sɛ akɔdaa ne ba no ne titi sɛ yɛ abɛɛma ti no a ne obi na bɛka sɛ ɔnwura ne pieto enti yɛde asɛm ato yɛn ɛne yɛserɛ yɛ akwantufoɔ de sɛ mowu yɛn mmɔbɔ na mommoa yɛn me akoma da na mefiri ntɔnsi bi wɔnyɛ den o nanso kaa na yɛde si mu de aba Kumase no ɛna ma nneɛma boa yɛ den adɛn nti ne yɛtɔ diesel wɔ Cote d'Ivoire 39 cedis yɛtɔ bi wɔ Benin 40 cedis yɛtɔ bi wɔ Burkina 41 cedis yɛtɔ bi wɔ ɛyɛ Nigeria 22 cedis a yɛtɔ diesel wɔ Ghana 65 cedis 25 pesos a mote ne yɛnka ho asɛm ɛhɔ ne deɛ Russia ne Ukraine ko ntokwa na ɔmo nwu bi sɛsi yɛ nana yi ɛnkamenyɛ sɛ ahyɛnkafo nka mɔbɔkuo no ɛnana yɛ na yɛbɛtu mu fo mobɛpia yɛ de akɔ gyina bunu mu anhwɛ yɛ mobɛtɔ pɔnkɔ sɛne deɛ wotwa serɛ ma no wie a ne wasɛ nsuo ama no anom ne watena akyire na adeɛ akyi ne sɛ moma yɛ sika wɔ so ntua pango boɔ ka ne yɛtumi afa mo na mosi mu nnya na hyɛn no antu a ɛno ne yɛayɛ mo papa nana yɛ ɔmeyɛfa wo nsi Hawaii yɛda wo ase paa abusua wei ayɛ True Drivers Union mpanyimfoɔ no mu baako nana yɛ ɔbɛma
ɛne yɛne ne di nkɔmmɔ yi. Abzanfo ya twaso na yɛde makɔ hema lizikro mu London abɔnten so na hɔnom na ntete a Sompa FM nsɛmtwɛfo ababeto apono so wekra de afiri enra ɛna beto dwa sɛ wokɔ Victoria and Albert Museum a ɛwɔ United Kingdom o masigina yɛ sɛ nneɛma bi no mu a tete mpere de ticha kwa bota abrɛ so na mekɔ afia kɔ bi guest ya na me yɛ guest SP wo hɔ yi wɔn ne asanteman ntɔkwa yɛ sesade fo aso gold wɔn bɛsesa yɛ agudi wɔn tabiri de kɔ yɛ nyina no wɔn ɛsa ɛde brɛ ɔman Ghana na yasoma giade na eba sey no na Sompa FM nsɛmtwɛfo penspedu kata remrante yɛ sɛ ne yɛntinsim wɔ ne ane o ma bene e wo my Ghana yabakɔsɛmu ene amamre ne amane mu nkodi nkɔmɔ ɛno nti teacher safo kantanka ene ne kokodi nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ we saa gold no abrɔfo no bɛsesa kɔyɛ no a wɔn so wɔn de ba ne nya bibia o ahonhom ɛhyɛ gold no mu ɛna ateti wɔ mu a wɔn da wɔn na wɔn ntimi ne ahonhom no ntina no ɛna mo ɔmayɛ ɔmadwene sɛ wɔn de ba na nya bibia ahonhom no a na atata wɔ mu a amene wɔn sa so de gold ne yɛ japade ɛbrɛ yɛ saa no ene abrɔfo no ndɔkwa no a esie no mfie asɔtefo ne abrɔfo ndɔkwa no ɛkɔ so amfie wa asan mfie wa no nyinaa no emu bɛ yɛnsa na nan deɛ wɔn mu bɛbɔ wura ha wa abra sɛ de nyɛ ene wɔn nhyehyɛ ndɔkɔ bia saa mmerɛ no wɔn tim bɛbɔ wura ha no ya ebi okura satbo se momfa ohina o tiso sabre no kura se momfa mem ko na munya njokwa nyina o mampene e de sesa de o mu e be sesa nyina de ko e santi na akoma o mu no de na akoya koro ne na Israel ko nyankobo timi ka chiro mo se mo ko ko no momfa e ko we so de momfa bibia mo sabeta nti na je se semo ade ade a deviasi na ye ne abrofo die ewo abibima mu no de semo ade a abrofo no fa no pi pobo ene krono we na akoba se ene omo atrase hunu se ade ne no ma no mo sesan no ebi wo no mo sunsum keche eji wo ho ana susun dae eji sa dae susun no ana epi pia wo mo enne wo mo da wo mo na enne wo ma jemade na ye de made ebrem na no ma na mo sesae no asantuma mo ade ye egudie ya ye sika enne ejete wo mo sesae biko na ba ko aye hu no wo mfoni mu na nsen etira ya no ya sika konkwa Thousand the phone no my go no ma metono ha ento ko kuna o mne be kon ya o mo sesa be ko na mo ne o mo hihyen krata se mo fa ya de mreye asamo mo ka kire ne se ye de ba unya ba bia entangu broni ekwa ye ofa so ye museum le nyae sabe o hine bi ba o hine no ho ne ma kra museum no ma ye de hihye o hine no ho no bia museum baby a yedi gro na usu yenya baby mfangu a na gu hene na wo befa e enti saa ensemuhunu no a o mo ne ye ka se ye de bremo a munya baby mfangu no ana mo nhwe ni yie ye wo ya de ye timi ahwe so ben fie be se no na wo befa ko usu ntimi hwe so ye matima hwe ma de so fie ha no na wo befa na o ka kire me 70 men hwe so ya yes abrofono kwasiebu ana omobu yan abepem nebre ya yeka yanti waye teacher safo kantanka ne yete ne nka no nti ya gudi a abrofono besesa kɔ ya sese omo sade ba no ene wo kyesa honhom no a kumase abaifo tie omo tim na omatete abrofono omo do omo na omo sade ya de abre ne nye bibia amro sabajane ya wogina wode mo amanfo wa figya kwa abro north abato mpeso so ayo no monyafo Collins adoma ko mensa no wokire mu se eyara wosam ya hometesem si ate o ma Ghana mu na so ya me ho kwan makwasi broni afa no mum na de obeka na edi so eya pa wo se na nsntem wonka twetwa Ghana fo asoboa wo kwa papo wona na nfafo se wo mokwa akwaje o mani kakra ne dro no mra wo makope ba bia da wo mokodu ya te won mo akwansi ya krachi bia ba se o mo nsore na ba bia motie no ehonye wo mo sore ya ye de China fo aba betena ho no se hwe we nyina ni hwe ede na ekoso wo ma Ghana mu se yankase ya da ne ahoho e wo man ya yatimu na nkanya nwanwa sa China ni ababa wa ba akopɛ waje wo ma Ghana aboso na da ne da nyina ye bu ne din ashawan wo se we nyina ya awra ho sempa ye wo so wo ma Ghana ye de nsa egu enti ɛna no pa wade ache bia adwumadi so ɛno no ma hene ya odu boache
edi nkomo yi. 3 weeks ago, maybe for the dignity of baby apart from the personal body as of now, because they are business people. I don't think it's right for me to mention. I'm not for being a coy. The court now 10 minutes time, so now for bro menu. It was one of the bouncers. I was saying, "I'm sorry for the idea." I'm so I didn't see also how many sorry now and I'm so if it is about the cost, once something called Papa, baby I'll I'm so if it's about the cost, we are prepared to take care of the costs. If not, banks are not embarrassing. It's not going to be a shame. Mankasana and the catching no for moving the other side. Yeah, the court's not baby. I do 10 minutes crap. If you want to go for me in the room, 2 men, 1 woman, a Chinese phone, and on Betna Akonyaso. So, it has gone beyond to form KTO. It has gotten to a level where people disrespect us in our own country as Ghanaians. To the extent, say, me as a member of parliament, can't say not the Obabet now say Chinese, I thought say we should elevate the debate, to another level. That's right. We enjoy your MPP ni NDC seven because yes, our MPP ni NDC to now. Galamsey has not been stopped. Now, when we continue to have the discussion at that level, the real people behind the Galamsey, they started their games again. For the past 2 days, radio, social media, it's about a definition of repatriation and now deportation. And then I debate whether Aisha one was deported, repatriated, fled. That is the debate. Once you begin to narrow the argument to that level, the kingpins Galamsey site, one excavator, home use price about 600,000. A fresh excavator, some cost as high as 1 million Ghana cedis. So I tell you, say, if a TV so Sompa, Galamsey side, now Akwalabi separate never deceived. Say Akwalano separate no Galamsey no. Akwalano, there's no way over 800,000. There's no way over 1 million Ghana cedis. There's somebody in Accra, Kumasi somewhere. Who has bought these excavators or 100 or 200 every Juma was happening to the mama. Abusiana Chasano Nomra Sabajania Wajino de Momanfoa. Wawa Fija Quabre North about Sompa so Ira Collins Adomako Mensa. I was here Yajna Wilsonia Dia Huachesika Craba Pinzubia Nomi Ba Pia Ketchra Yabesadia Pimus Yadebe Conquer Pupunaman Temendi Samanyuku Sianamo Case Yens and Jeffun Shemu Ningina for Mabato or Mobabeto Edia Candy Fubi Chamanyukunano Yakwaba Sisi and Yakwakudi Honkomo. Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi ni Muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple when how bia you provided 24-hour support demand open a chakwanya top high opposite Love FM yene kwama rural bank newo dan bakum 0202 699 110 and now 0244601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Mini or turn drinks for traffic mu so dia beto mo. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwade ni we ye hwan yo. We pay small loan wa. Ye wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time Pejam Kosoro, or Marcos 2,000 Ghana cedis. A year 24/7 debia. Ampo, Unkosalai wa bank bia, unhia collateral, unhia garanta. Sapepepe. The Wianis wa dial *711*999#. Network download you Fido app no apply for loan. Fido loan, l'argent est prêt. As you saying. The money is ready.
Ye of a kwaku medasi. One family clinic ho me koya mama who say I need da so homo bibia or yaribia. Bia na wonyan hia wo jefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Say ya wo ya. Wo wo sempane. Ehyehyw. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim se yade akwankwo etimi de yawo ba ye ni paduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade no wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. Ema otrimu nkoto adro no ma ne ngi nsem ansa. Firi se wonnim yade kra. Ede sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hu nimde. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo mde abibidro nimde. Ene yaresa kwa yahodo opi na eboa. Na yade bia aka de. Eye kokokra. Omo ye lab, scan, massage, any home care. See eba ofi abehwe wo ye bema. Wo mema sam ye bonus. Sanso na oba. Wo masam eye bonus. Omo ye adwuma juada kopi memnida. Anopa no watwe kopi mnunu. Hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase. Omo ben Brother Man Sport. Wo Estate Junction ne so ha. Afei omo asimfosu. Hwefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546 686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusiani nyina yaresabia. This is Sompa 93.1 FM. Busia sama makwa babio ba Sompa 93.1 FM ya wi pram to breka so a yes aso ya live was Sompa 98.9 FM so e wosunyane ne mpotamo yankwa ani ekoti bese for a professional concern ya wodi concern won krapompre mantamum e de maye Kumasi kojo ba for ene no nkodi enkomo yate send this amanyeko ne yensamtwefu nhyamu no nyina e kwesi brone kan se wo mu internal elections a e be koso wo mayemu koyo mahan Yo so boama. Na bibia fine. Fine, fine. Bibia be fine. Wo de ewie ya mema bibia fine. Why? Na me tiase. Yes, sanity. Boy enkomo. Well, boama me da ase ba ndisi atran kese wo adabraka. Samra me no kase General Secretary don say se nkatia ene samtro for edi komo awie. Na komoni nyina ne se NDC internal election omo baba beye bosomia edi enimu no na ode ehon hyehyɛ ya benifo edi party de enimu no edi egu akwan mu de ama party ni ba bia wo Ghana bia se mfa some trouble so no monti na se bia wo pepa se contest constituency elections a nioma obeye ansa na wetimi agina se yento so aba ma meye constituency officer no na benifo any region no General Secretary said nkatia de egu akwa mamaye na nka say even audit to just said omo be bie nomination e ama various constituency no free 20th year ekoya na omo be bie nomination 20th October omo be bie nomination e de ama obia sa enso na filing fees a omo de be gigi and say bia okwese okogira na ye to abama na constituency a omo boss say obekọ chairman a 600 cities and I will be here constituency level chairman secretary ni 600 cities and about women organizer and other positions so 400 cities na ba of communication officers so 300 cities for the constituency no so and if you want about region so chairman and secretary and organizer 4,000 cities women organizer and other zongo kokos no so 3,000 cities sa so na say bia ho atochima na say opese okudire mi so a sika wo betua 50% of amount na me boy no sa so na wo ba the constituency no so bia communication officers ni ade no omo so de no 300 and omo deputies no 200 cities enti say e ba deputies no so as a chairman no etua 4,000 na wo so wo betua 2,000 internet say no echo chairman ni mu du che wo na wo vice no nti no nhyehyɛ ya mpanifo edigu akwam na nka say mu na odi tu da say party na ye nhyehyɛ na picking of forms so na say filing of forms no omo be manual and at the same time so no omo be online nti manual no de be manual na ba say wo download forms no e wo online a wo be fill in manual na wo de akọ ama wo mo e be endorse ho no ama wo tibi akọ akọgira no omo I endorse with the manual into we are now ababa be submit we o form no nti eno no nhyehyɛ a wo de egu akwam to wo say abato no region abato no so e be sha say 5th any 6th November nti na ni nyina dwumadi ni nyina be awie
17th December of this year. So an appeals to some mobile and so 12 to 13th November and an in other also. Intending it is say NDC for internal election and mobile babero and in 24 the guidelines and as a roadmap no Eddie Atuga and they are not pay or my try it's Wama Ubusami and some 12.1 is about NDC guidelines and the roadmap for the internal election. Well, you're that saying, yeah, catch it, but no, don't for your domain. You may be about who be a that sepa, no money at the finger from Punamentemu, Abre, ye, every. All right, David Opoya Kumasi Metro Director, the Ma, Ghana, Womasuano, na what you say. I have done a papa, ne walk. Suku who droma 1 month sasi pinuano, ni pebin ma fan no mum, ama suku sasana yen kumenkuma. Was ya same primary in junior high. And they are quite what some ya almost say, Sampa from one anchor fence or crown commitment to be ho. Now was a Ghana Education Service, woman original security, one muguswa de bomoting, says Ukusuku what one one ni pebinum, as you try 1 month sa set on tono, one bet me a 2 south falling in Aso sa, one of some pacasia, and it is uncle me. Kumasi mfimfini paa no your challenges I want to be squatters it will be na nkofo de hono akwayo matenaye hona ebinumu eton cars hona ebinumu anu anuane eton o magi school no bebre fa bebre no afa o ko asem ha aka ho asem a enso no wo mi se mpanifo etu ho na mode nanso ye schools na wo asem ni nyina no omo sa challenges no pa abodamfo bede da ho obi a tumi kɔ hɔkɔyɛ na opɛ bia na mse bambo ene fence na ye ntumi nye emfa school ni nyina ho enhia ye no ano ya de a ɛha ye pa afei so ye school adan bebre ho a si free bra ye si ye no ye siesie da oni beka sɛ renovation inti school dada atete mpanimfo na mpanimfo atotworo afamu abaye mpanimfo ha se yesre se komontwa woni mehwe sa school adan ni na okọ state MA primary school dan no ebukurato state experimental de radio and as a media for crack or picky and also so ewo nti ya dan no aye dada no nuanom ne adofo no emeboae na yentumi NCC tise yemu Ministry of Education ne Ghana Education Service enchi bia no mudo bani behwe ho na oma be bibi sonko a betumi ama honso schools no atumi asesa nti mpaye ne yeboma aban se hyehyeye a omo pese omo de ba ase duru anwumre na wonam akwan so a ohu se okran bebiri gina kwa ho a omo to ade wasi for na se na meke ada omo bewie no obo se nkwala no say school ni we aye ora David Opon Kumasi Metro Director of Education and yetenin kai Osia ye gina we so na wi nsem e papa no de besom no ye de mo siase ni adam asipi semunya adaje tena ye ho asida bi nkoma cloud internet Ghana ye se we internet won sensem nyina fa beda ye say ye internet connectivity num say ye Wi-Fi hotspot deployment num CCTV camera installation ne IPVT installation ne digital security locks de fa won sem nyina beda ye ni enye emfa ema cloud internet Ghana ye Kumasi tech eye top high honwa Abrosana kuma Woman Rural Bank womu no opposite Love FM honi ebutu for 0244601933 0244601933 na enchebo bia wo pebia no yenye informal so use internet no ofie so ye no adwumam so pese kra de ode nante no ne ade ade a oh ye di be ya ma simple kitu ebiso na wutua fido kanena na ukopebosi a ye beka se kofa wo fa wo na se wa ba ebedi adanse ananse medi agiremum informal nsa na loan ye de ama eno so wo kwan a wo betwa nya asem ketoa na so fido sesese wiase nyina dada no ho emene ko bi wo se friend tilapia kotokro do wo se friend macheta omuso madan wo mo ho ye tie ne se okuta phone no a phone no so te se ne ye mobile money no wa dial star 711 star
999 hash star 711 star 999 hash na loan bia wupe bia no yede ema ni hani so okuta o Ghana card anase bia wokubeko app store anase play store no akwa download your app na go phone so and the simple cry loan ni wupe bia within 15 minutes na be go phone so na chiri wanya daje no chicha ne kakrakra we fido loans wa yede esom Ghana ma de sie eno no and a kens hour e baso odon for ya dum afia da bia ewia no mienu kosi no miensa ye Kennedy Kwame Akompre kokoti abu Japan wa we ya sen central mrase adwani a eneneni abre ebepe Ghana president yedi ena nipa binom kire se papa ne se fata dodo se na ewasi asom ne mpeso aso ade hye asom my Ghana kire se ne yamu ye adoye awa ye ene se ne nam ne nsa so nipa pem enya adwuma ye no eno mpeso mo beton ema mansa ihunu se bebi o my Ghana adru sese no Kennedy Japan ene ye obi a ye de o man ne se ne nsa se businessman no run o man ne se business entity a ebeboye no ntino no mienu bia kosi no miensa ifia da bia Kennedy Kwame Akompre ko da Japan ne ho danse ena ne nkrofo betena se no mudi eton edima mansa nti Sompa 93.1 FM so ho na ye social media platforms nyina ne ho nsam etwa egu ewo ho Agokra Mafia series nso ka ho bi eyewayose One Ventures one Taiwan media na ka bom shano se memenda bia enumre no ngotwempa mu ekopem no nkono ne yeyi na yase atwa repeat no mienu ekopem no mienu mpa mu so kwada bia one mama so asene 21st clinic the sciatica expert abe heba clinic se yade bay wo tuase extra comfort limited wo mo ada no wada hate wate medimafo eba center so obedi wasema mawo yade be na yo so kwan kwa fa kwada no we eto de ade ambobo mu nyame mpa ye nyame nti bibia be kodin wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center wasefa ha ne bra na mo nyina mo ntena se ensi ho nkonya Sompa nkomo so nie wahini ni ama crunches of mami premier ni netena se nyame ya domo a efiada bia nurse wachina enmre no nan kopem no nsia ena ode bo apono so abrabo mu nkomo awade mu asem bibia wakabi 0242 725 067 0242 725 067 Abe Heba Clinic in Sunye Dr. Bay Wawa Patrapa new site Wabe Patrapa Junction no Wayade no Seko Cell Cradia wa yenchira no wajirim fibroid yade stomach ulcer ye enka ena se yade bi emre pa we de ne de mu ohye hania yade twere yade eno achi kokko na afifiri wo fa kwai Dr. Bay wo be hwe no de ho dwuma bema wotu 20 min kuma boa abe be hwe de ho dwuma friend number no 0243 345 392 0243 345 392 and of 0506 460 208. Ye jina resuni adi nsem nyina asi. One mama boy ye kukua Veronica Jando. Akosia somwa wahini ni ama kranche ka ho. Kwabena kase afia ejewa kwade enafe. Nana ya Grace enso eka ho bi. Ye nkonya Erica sorry mo fin so emu. One mama jentete ewo Sompa enso eka ho bi sensem trofo. Afe MCI Rocky PK Akiula school fees Ketchie Rexford Nanayao Godfred David ni one munyina ka ho bi na eso wo kọ Sompa sunyanso a ekwenya kwa bro no ma wone nkaye no chiame nimo wo mso eka ho bi yenso abatena sema yenselfo panyi Ross Antiebo Benedict wasemu eyeme akosia ejewa akwade boaten menimenia nana ya obo malibia boga ebusuan ya sorso Rocky the talent otwaiso Yaba Sompa 93.1